nti who steady trend na obehu say one nyankopon nya one the pamo bonsam free so because bonsam oni so two ya ma bonsam say ontena so ye bon tena edin three abofo wo soro a wo mu free ho na nya nyame the pam wo mu anya nsam mu na wo mu free ho e ba ye four ahohoma no wo ne Michael ne abofo elko wo heaven no heaven ho no enya nyankopon ni throne room ne mo ye no court room e ma reference say heaven no so ye wo heaven ya wo third heaven and ya wo heaven agisha for say wo heaven ahodo bebre nti ade a hye binim tim say nyame tim ode and nyame apam bonsam ade na base ye mebre no it is never true na nyame bo nipa so ode nipa eye bonsam so wura. God gave man dominion over everything he has created. Nyame de osoro ni de wom asase ni de wom epo ni de wom ode nyina hye nipa nsa na okache nipa se nipa no na onwe wiase. The word dominant kire say bono nipa bonfo wa hanti be watchful. Eye nipa na ye yankasa tumi nyame de ma ye ne toto na se. Nti nyame ye do fo no mabrohunufo. Nyame nye wudi ni se de binim kan. Sɛ wohwamia entwem tawaso ne tie me pa nipa bebre se nyankopon etimodin die nta wo maka se nyankopon etimodin na se wo mo se nyankopon nye bad papa because wo mo chere se Bible se nyankopon ne bonsam na wosoro na bonsam ye eneme bitia nyankopon na bonsam ha adwen wo ho nti enyamo yetie nyankopon na nyame bufu ena nyankopon nyame fa abonsam ena wato na twena asase so se omna haye tinkrofo wo perception bi se wo nyame awa abada ya wodwini nipa ho a eye den na wo a wo tu wo bibia so no bonsam eye nyame bia enye ka wo se wukunu wo a wankunu wo nso a wo watam na wato na bere eye se omna haye wo mu wi ano ma ka se unim se Bible mu no wo mbiza se wo ye eja papa ben no ne ma ete na wo wa pie wo den wo wa ntumi ankunu na watam wo no na wo de wato wo na atwene so wato na betwene wo ma ne dem se wo no wo no a wo wa ntumi ankunu na onya wo beka wo no wato na atwene wo ma so na saa wo no onka wo ma nti saa na nya betie unim se saa nsam na wo ka na nya no kura ya boa edikan Bible mu baabie ni we kire se bonsam na one nyankopon te soro o pese wo hu dia me kenya e wo se wo hu se ade bia nyame boye bia wo baabia nyame bo ade ne se ontena nipa ye tena bre ya asase so empata tena bre eye nsuo ntakrabo adunum etena bre eye ewiem emo akese binum etena bre eye kwayem ahonhum bi etena bre eye soro ahonhum bi tena bre eye fom enu nti wo Bible mu no se de nyame si ye no ntoto ye no ono nyankopon wankasa so oni heaven ona onte ho na menka ne se enye so oni onte ho. God is everywhere but onte heaven. 1 Timothy chapter 6 actually say God dwells in unapproachable light. Unapproachable light. Nyame te han a obi nyemu kwan. Inti Genesis 1 verse 1 or sin fitiase no nyankopon bo osoro ne asase. Opese o kire say before say nyame be bosoro ne asase no owo ba bia ote. So God dwells in unapproachable light. So inside that light is where God created the heavens and the earth from. Nipa bia wo ba bi ote na wasini fie owia ne watuko ho. Enu nti Revelation chapter 4 and 5 na wo kan o say akonya bi si ho nya obi te so abofo twitwa ne wehia na ye the court room of God. Akoye te say obi ye president aso obi ye president wo ni fie na obi ye president aye wo ba bi ye yi say president ntena enkere say ehona na ote dadada. Eti God is everywhere. Ade bia nyame boy ye bia no he surrounds those things into our sorrow our asase so he is everywhere. Enti Timothy says he dwells in unapproachable light and our creating heaven now we create here wa honhom ne wo etena or de wo tena. Now Jude chapter 1 actually yen say abofo bi
efiri wɔn mu egya wɔn tena bere ɛnyɛ obi na pam wɔn. There is no record in heaven that says nyame so abɔfo bi kwan akyi wɔn free heaven. No, the Bible does not teach that. But rather, Jude chapter 1 ɛkyerɛ sɛ abɔfo bi a ne wɔn wotumi wɔn wɔ soro wɔn animuonyam ɛna wɔn ankasa gya wɔn tena bere. They left their habitual place. They left their estate. They left their authority. Wɔn ankasa na gya wɔn tena bere ɛnyɛ obi na pam wɔn. Nti edi kan sɛ huhum bi mpo ɛte soro ɛna waba fam ha ɛnyɛ nyame na pam wɔn. Ɛyɛ wɔn ahantan wɔ musu ɛna wɔn adi gya saa tena bere no ɛbaa. Na wɔn baa yɛn nso Bible ne kyerɛ sɛ nyame ɔyɛ ɔdɔ na ɔyɛ mmɔborɔhufo no ɔde sum ayɛ chain akye wɔn akyere ne wɔn. Nti the idea sɛ nyame yɛ nyame a ɛna wapam a abɔfo bi no ɛnyɛ no korɛ. Number 2, Revelation chapter 12 Bible sɛ ɔko baa soro. Ɛma wɔn fo sɛ ɔko na baa soro no ama Nyankopɔn ne abɔfo ntam. No, because Job chapter 4 ɛkyerɛ yɛn sɛ abɔfo wɔn tom wɔ nyame anim. Abɔfo tom Nyankopɔn na abɔdeɛ bi enu a ɔne ne yɛ pɛ na abɔdeɛ bi ntumi nyina n'anim. Because baby anyame ne pedigree wɔ no na abɔdeɛ bi enu saa nti abɔfo tom. So how can a mere angel like Satan challenge his creator? Ebi nsi da enemu ntɔkwa ba Michael ɛne na abɔfo ɛne Satan na abɔfo ntam. Nti sɛ obi ɔpam obi free heaven ɛne nka yɛ bɛka sɛ Michael na pam obi free heaven ɛpam bonsam free heaven. Nemu there's no record sɛ ntɔkwa na ba Michael na abɔfo ne bonsam na abɔfo ntam. Ne nyame baabu bɛsɔ Michael wɔ ne si abɔ ɛbɛsɔ bonsam wɔ ne si abɔ nti ɛnte saa. Number 3, Isaiah chapter 14 nkurɔfo gyina so ka sɛ bonsam ɛyɛ sɛ ɔkɔpɛ nyame akunya na nyame ɛtɔ ne twene yɛ no. Adehyiafo bi kyerɛ sɛ ɛyɛ Babylon hene ho asɛm. Nti yɛmfa ne sɛ ɛnyɛ Babylon hene ho asɛm koraa na ɛyɛ bonsam koraa no a wokan hɔ no a wobɛhu sɛ Bible na nhyɛ da mmɔ din sɛ Nyankopɔn ama wahwe fam. Na mmom sɛ de medical aka na huhu bia ne baabi nyame bɔ sɛ ɔntena. A close study of Ezekiel chapter 28 ɛkyerɛ sɛ ɛno nso adehyiafo bi kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔhene bi ho asɛm. But wokan a wotumi hu sɛ ɔhene bi yɛ ni wɔyɛ nipa a okura saa description no. Because Bible no use word bi cherub nso yɛ abɔfo a nyame bɔ wɔn. Nti Ezekiel 28:11 cherub no use yɛ no ma yɛhu sɛ ɛyɛ nipa ho asɛm na ɔka na ɛmɔ yɛ honhom. Saa honhom no Nyankopɔn bɔ ne de ne tena Eden. Nti if Satan has become God's enemy, I want you to know say the original place God created for the devil to dwell ɛnyɛ heaven but rather ɛyɛ Eden. Nti Eden hɔ ɛna ɔno ankasa yɛ ne ho nneɛma. Eden nso eni soro. Eden na wɔ asase yi so. Eden hɔ ɛna nyame bɔɔ Adam ɛde Adam kɔtena yɛ. Ɛmaa wɔn sɛ Adam nso nyame bɔɔ no de wiase tumi nyinaa maa no. Na mmom ɔkyeaseɛ ne nafa ani tie kwan so bɛdaadaa ne yere. Ɛma ne yere ma ne aduaba Adam fi ne pem gye aduaba ne diiɛ because no ɔdɔ ne yere. So Adam intentionally accepted the forbidden fruit from his wife and ate it. Nti usteady trend na wobɛhu sɛ 1 Nyankopɔn nyɛ ɔne ne pam bonsam free soro because bonsam oni soro. 2 yɛama bonsam sɛ ɔntena soro yɛ bɔ ne tena Eden. 3 abɔfo a wɔ soro a wɔn firi hɔ na ɛnyɛ nyame na pam wɔn anya nsɛm mu na wɔn afiri hɔ ɛbaayɛ. 4 ahohom a na wɔn ne Michael ne n'abɔfo ɛɛko wɔ heaven no. Heaven hɔ no ɛnyɛ Nyankopɔn ne throne room na mu ɛyɛ no court room. Ɛma wɔn sɛ heaven no nso yɛwɔ heaven yɛwɔ third heaven ɛna yɛwɔ heaven. Adehyiafo kyerɛ sɛ wɔ heaven ahodoɔ bebree. Nti ade a ɛhyɛ binom tirim sɛ nyame tirim ɔden ɛna nyame apam bonsam ɛde n'aba sɛ yɛ mmɛbrɛ no. It is never true. Na nyame bɔ nipa nso ɔde nipa ɛyɛ bonsam so wura. God gave man dominion over everything he has created. Nyame de ɔsoro ne de wom, asase ne de wom, ɛpo ne de wom, ɔde nyinaa hyɛ nipa nsa. Ɛna ɔka kyerɛ nipa sɛ nipa no na ɔnwɛn wiase. The word dɔ na nwɛn kyerɛ sɛ bɔne nipa bɔnfoɔ wɔ ha nti be watchful. Ɛyɛ nipa ɛna yɛn ankasa tumi a nyame de maa yɛn yɛ toto n'ase. Nti nyame yɛ dɔ, nyame yɛ domfo no mɔburohurufoɔ. Nyame nyɛ wudi ne sɛ de binom ka no. Na sɛ obi aso biribi mu ɛɛka tia yɛn yɛ kristofoɔ sɛ
yɛn nyame no ɔnyɛ ɔdɔ a yɛn sɛ de yɛsi interpret bible no ara na ama nkurɔfoɔ anya yɛn nti wɔ life no so no mekyerɛ biribi mu perfect na mmom no recording one yi deɛ mabɔ asɛm no tɔfa nyame yɛ adom a memene da biara me handle the hard things ɛwɔ bible mu sɛde bɛyɛ yɛ nyina bɛte aseɛ kwasi ada nso yɛbɛsa aba abɛsua deɛ ɛmawerɛfo sɛ ahomakye bi adwoa da to fiada deɛ ɛyɛ nyame asɛm ne mpaebɔ wobɛtumi adwene ne yɛ bible school no nti sɛ wopɛ sɛ ɔba bible school bɛsua deɛ na woadwene mu te bible na nkurɔfoɔ twist no no bible na nkurɔfoɔ ayɛ no sɛ asɔfoɔ ne akristofoɔ bi no yɛnsua ne yie a yɛayɛ no basaa ama nkurɔfoɔ bi asɔ deɛ yɛn ayɛ no basaa no mu san de kutia yɛnyɛ careful na asɛresɛm ne sɛ wɔn mo asi wɔn mu nim adeɛ nti wɔn afa bible ɛde atake kristofoɔ no wɔn abɔn kyerɛ sɛ deɛ wɔn afa no yɛ errors ne wrong interpretation a wɔn afa asɛ gyina so ɛde kutia yɛ sɛ ayi na bible sɛ na bɔnsam wɔ soro hyiadeɛ yɛ na ɔbɛn sɛ bɔnsam nyame amɔ na ntena soro and Satan was created to live in Eden. Eden was on this earth. Eden wasn't in heaven. Shalom. Me did that one this offer Asampong. Share video, mommy. Bye bye.